Media Network. Na daruma wadi wo ma plans ni bi enso ede aba na wasebra na bejo die na entimi emwa wanu achi professional barbers yehiamo uye obi aba ni tiri nwi yie pa wo ya ade a bomodi na bie wasum kese bo etwagu no ye de anamo e wase utuo esefata ede betudwa na so watimi ede hihye no eso for wadwin trefa 0533898915 text message and WhatsApp Yabekenkan am on Facebook Live and na YouTube. The echi wo on na subscribe. Afi for comment ne for no Yabekenkan ni na. Ama DJ Kobike Adaroma odia tunyopo e ho no mo. Information centers bro adunum ekọ adusia. Ebi obono mantemu. Ebi wasante mantemu na dodo na. Ewo epoye mantema wom so asokase mu. Eto apeten eto ananto sport. Ewa sante atema menti adwo a wom so atabrika se life ebiem ku ha omanfo etiebi me din edikwaku anin kusi buadumene adwen pa hene kofi mensa dwene papa na papa endi wani mukan afe Ghana de shimama petakrefe yi wasum ensem ni nkyeremu ni fiti ase ye de somwo Ahenkan FM Yesha samna se ete amawana enkrata bi efri audit service for one makache aba betoyen aproso na asoyei wamo na eye dwumadi awodo a ekoso de eye aban ede no omudi omani edi akire na omohwehwe se ampa omujubadie no omototoya deda na akwam titiru eban sikasam enwo ensenkaya na eye opanyina Asyoyi wano na etua no toto nneoma se bibia bekonkan akwasi broni friend se auditor general eye Owura Johnson akuamwa asiedu na akwasam no kazei o kiremu se ne bre wosenka odie de som eye oman no eye ade se aso enunti wosenka okọ na ho megiem na so Ghana man panyine yes excellency na nado dan kwa akufu ado akora wanam ne tumi so ade atodwa kiremu ese opanyini ewose eja dwumadi ogusu a wo no ehu behia ese obo maten nanka wode mre bi ede eka ne ho enu nti no wo watu na mobi a eno ebeboa sede se na efata wonka tai mu okyeremu se ewose ka Owura Johnson akuamwa asiedu na ho megia no ekebeso wo eye osanabo somene de bikan ewa afimpinu ne aduonu enai mu 1st August 2024 ena wose kwakọ na homidiem na eso na nado dan kwa kufu adu kirem se na dwuma wo bo entino wo ma ne mre ne bi ade aka ho enfie mako mienu enfie mienu ena wode aka ne ho eso won fantena eye audit service wo no nkosoa enye na dwuma na etese ese eye auditor general na won fantoto ne ma bibia enko na nim na o kirem se sa eye tumi ya wode amanei anaso wode api ni so wogidi ese obekoso de abo adwumaden aboa masoye no atimi enso afa ne tuma pa afira ne sayo sunti no wanam kratai so edi tirin kwansam kese edi akode ama Owura Johnson akuamwa asiedu na oka chane so onkoso anso na adwumade a wo bo no ontoa so emo ne saa na mfie mienu a ede api ni so no sebi mpraduasa na nado dan kwa gufado ne nsa ankwa nkosi fom no ahusa ampa na dwuma pa ene de saa entoaso yi ede abre no enkrata yi de ne nsa ehye ase eye Owura Ali Muhammad Zakaria o kiremu se wono ene ye DAG ana CGAD ewo auditor general ho ene wode ne nsa ehye ase kama ntina usuafo ne tofa bomu oni nyina ne se na nado dan kwa kufado kiremu se Owura Johnson akuamwa asiedu wonkosoa emu adwuma ese auditor general emfa emma audit service no emfie mienu ene wode api ne so wa abre wo sen kokọ na ho megiem tie ne mu nsem no yentoa awia pem to bra kan kase no so na NDC amanyoko no apen so abro mu bu oman ana Owura John Dramani Mahamadano no wo mu hunu se enkran ye Ghana ni na ayinkro na enunti se ohwe nkro nketekete wo Ghana anum se ya empepi dodo na se ya na setrem ayeden ana wo mu padwuma aya
ɛyɛ wɔn de ɔmani kyerɛ ɛnkran ne bia yɛ ɔmanfoɔ kɔ papapapapa enti nkrabɔ no bi kura de ɔbɛkɔ no na amanfrafrafoɔ nko ankrani baako kura ni wɔn mo onkɔti obi ɔka mi no fie kɔ kahyɛ gbe agroshi kɔ cheshi onkɔti bi wɔn mo ɛnkran a obɛkɔ bronu baako bi so bi wɔn manfa tefoɔ nko a obɛkɔ baabi ayi akyemfoɔ nko obɛkɔ baabi ayi kyɛ sɛ ɛyɛ kuro bi a manfrafoɔ no dɔso papapapapa ne nyinaa ne sɛ adwuma ɛwɔ hɔ anya hwe kura no benya obi fie aprapra obetua wo ka ɛno ntomanfo ani gye hɔ paa ɛna hɔ nso ɛna ɛga na nyinaa anyinkuru na ɛnam saa nneɛma nyinaa no so nti na ma ɛdan ho nso boɔ ayɛ den baabi a nipa dɔso ne nneɛma doɔ ɛkɔ so no yɛ na nneɛma nso boɔ ayɛ den ntadeɛ baako a ɛnkran okɔ ne boɔ den paa ɛyɛ adan ahodoro na no na ndc aban no saa brɛ no wɔn hunu sɛ ɛna saa deɛ yɛnsi ɛdan aban na nsi dan na dan yɛmfa han nkrɔfo fofofo sɛ de bɛyɛ adehyɛ bi a wɔn kuta sika na nso munya dan no bi han ɛnam ne bo a ɛɛden nti no wɔn bɛtumi ahan bi na ɔmanya baabi ada ayɛ ɔmo adwuma sɛ deɛ ɔmo de bu ɔman a na ɔmo de aboa yɛn deɛ ɔmo nso de hwɛ ɔmo asetena mu a na ɔmo de ahwɛ ɔmo asetena mu ampa ndc aban na pɛn so wɔn agye tum ɛyɛ sɛ saa deɛ a yɛbɛsi adankora maako mpem num 5000 na yɛde ahan nkrɔfo fofofo enti ɔmo tu ne din sɛ saglame affordable housing project na wɔn si ɛwɔ prampram ɛwɔ nkran ampa wɔn firi aseɛ na wɔn firi asɛ na wɔn amfa Ghana sika ɛna firi aseɛ wɔn kɔpɛ bosia ɛna firi saa adwumadie ase bosia wɔn kɔpɛ ɛyɛ $200 million ɛna wɔn de firi aseɛ yɛ sɛ wɔn si saa adankora maako mpem num 5000 na wɔn de tentam so teta no wɔn tumi si ɛdan no mu maako apem baako ahanum ɛne nsia 1506 ɛna mutumi si ntina sɛ aka bebree ya wɔn ntumi ansia nwie ɛnum a ɛna ndc aban na ban egui na no ɛna npp aban so ba besom wɔn ba yeyi ɛdan yadeɛ bi a aka nwuram yɛntumi nwie obi antumi nkom yɛkɔbɔ bosia ɛmfaso bi ama so enti ba bɛyɛ asɛm kɛse bɛyɛ adesoa ɛma Ghana fo ni nas na ya to yɛtuatua na sɛ de si dan a ɛbɛka nwuram sɛ ya wedi aban no ɛnhwɛnya ho bibi ɛna Ghana fo de ɔma no tum papa nanu ya ɛnkyɛ bia ɛna mampanin so ɛbɔ nipa ofro din so ɔmna mɛhwɛ adansie ɛne enyuma nsɛm so a ɔyɛ onimnyafo kodwo pɔnkroma nɛno ɛna onimnyafo kodwo pɔnkroma ba bɛyɛ soafo ɔhwɛ adansie so ɛna ɔne nsɛmtwɔfo kasa ndrada ɛna panyini kyerɛ mu sɛ saa sagrame affordable housing project a na wɔn mu si ɔmagyae amana kan wuram no nyame adom wɔn ba yɛyi wɔn de adesɛdeɛ kɔtoto nnwuma bebree anim ebi wɔ Ghana ebi nso amanɔne wɔn de kɔto wɔn anim sɛ Ghana we have a beautiful building and we want to support us so we can complete and give it to you money. Ampa onrei ma omo twetwe nkrata koma nyumakwa do bebre. Endrada oniminyafo kodwo pɔnkroma akasi supen se adesade omo de kɔtoto nyumakwa bi anim no nyame adom wo manya company sankɛseɛ makomaku edu ebi wɔ Ghana ebi nso amanɔne a wo magye penie anasa wo ama yahunu sɛ adwuma no munya ya ombesom na omasi edan no awie sagrame house no wombesom no omasi awie enti oniminyafo kodwo pɔnkroma se o chem no se sɛ nipa dui wo mutumi fa adwuma no mu na ɛno nti wo ma mo akosi July bosome ne da ɛtoso nwɔtwe wo mu nyinaa behia na afi wo mu ahwɛ obia nkrata ne obia modembo ne ntotoe kakra no wo mu ayɛ wo mu yɛ wie a wo mu de wo mu ɛbɛkɔ akoma cabinet na cabinet nso ahwehwehwe ma de wɔn bɛgina tumi so mo pɛ no na wɔn no akɔ enkratasɛm na afia de akɔmra hyɛbdefie hyɛbdefie nso di tum wie pɛ na afia de adwuma no ahyɛ nipa kronsa na sagrame affordable housing project a aka nwuram no nipa kron no atumi asi awie sɛ de bɛyɛ hyehyɛ a wɔn ho bia no ɔno nso bɛnya ne de na Ghana nso anya ne de onumnyafo kodwo pɔnkroma akyire mu sei. A couple of months ago, we issued a request for proposals. To date, I am briefed that about 10 companies, international and local, have expressed interest, have picked up forms, have been taken to the
project site. They have had the opportunity to inspect work that has been left there so far, the necessary dilapidation reports, and they are putting together their proposals. According to the work plan that we put together, by the 8th or on the 8th of July, we expect to formally receive all of the bids, and then we will hand over the bids that we've received to an independent evaluation entity, which will give us an evaluation report. And then based on that evaluation report, government will proceed to select one of the bidders. It may be a single entity or a consortium of entities. And when that selection is done, we will get the necessary cabinet approvals, sign a contract with this person, and then hand over the entity to this entity. Wei ayo ni mnyafo kojo ponkruma na panyini sa kire mu se de ntia ema cabinet me champion fu a wo ne aban ebu oman wo mo kwotena se yeso ye de bema ankrankra na waba besom na Saglami housing project no wasi awia to ne safiu na faso abaso no osi de ntia mo yesa ne se edikan kane aban ne kobobo se $200 million ene free ase na wo mo de Ghana Institute of Surveyors eko edano ho ana bia wo mu si sa dan emom koye hwehwemu no wo mu de tu wo manim se saban ne betumi awie na wate ne nsafiri hu ensu a emma ejana bia enye afi nneoma ketenkete light ene sa nneoma ni na no saban ne pese oye wie na ejina ne na so de a obebo ka be $100 million na nu no nyafo kojo ponkroma se dabi abia mu wadin kan kobo $200 million osan so bepe eyi $100 million account dia ene ontumi san dia ban si dabi wo muntumi sai mo sa aka na sa keke enti na wo mutena se yese ne san dia yemfa ma ankrankra na wo munye wie a na eni o makonhyehyɛ yese de be ya asomdwe ene faso ebeba edan no ho eno nso onumnya fokojo ponkroma ekiremu sei. Now, you recall that government initially took a loan of about $200 million to build 5,000 housing units. 1,506 were partially completed, and that's what you often see at Saglami. Three major components that were missing: water, electricity, and sewage works. When the Ghana Institute of Surveyors did the assessment, they said we needed about $100 million to complete this 1,506. And government took a decision that within the difficult financial constraints, it's very difficult to find that extra $100 million after $200 million has been spent. So cabinet took a decision that we should select a private developer or a consortium of private developers and let them make the investment in it so that we can operationalize it. Onipa motiso church ensemu ayonumnya fokojo ponkroma ono na yaso afọhwe adanse ni nnwuma so ewo manmu mprempren osanso ayemna hyebedwani ewo fonase ayirebi abeton peso aso na Ghana rishmama ya toa awia pem to bia Akan Kasiebo no so akoyanim ewo ensemfoforo enso emu na nkomodidie bi afrase ewo Ghana hanum a tituru mabunu no ana edi sa nkomo no dodo na ekiremu se enei yede eye eja ankrofo ma so akosi broni krom ene se eye yakane se Italy na apese wuko se ye France o se ye US o baby apese wuko bia yede wo passport e de ato ho ana afa yabo modwen ana Ghana so PhD sa eye abodi kratai yede no so ato se yimu baako emu de an na abefa eye debate yakoso ene abefo ntentan so nyasem ketwa bekonom dia buani a amafo bebre na chem se na PhD no eno ya noare ane ye ne den obi mu chem se o ya nokre ebetima mo anya adwuma na anya adwuma susu ya ene osika susu de chese nyasem ketwa ebe dore pa na bi mu chese adwuma na wohene ene ade sa eye abodi krata PhD no ade akwakopa bia yo wa bra ya mawo eye sa passport yi utimi nya bi se kukuro awurade nyankopon a na okopia mo USA manmu a adwuma be na nya bi nya obenya bia ye esu sika mfa so obenya ye bebre oko itili se ya adwuma bunanse kronpo ye nia Kofi Adoma na oya yibi woni page wo na otemu se Italy kuro bi wo no ma yese atiaka obi ante ho wo mo penkrofo mo makotena wo keke na bosome kuresa betua wo ka na wanya Italy passport a obetratra Ghana na okuta passport ebetimi do akọ Italia otia ogedien ye eti enkomodi akokọso a na no nam so bi ama opanyina wotu franka ede ama LDC amanyokuo no
wonu kro ya woye ankane Ghana man pege owura John Dramani Mahama se nkomodie ne kwado obeso onu so di na nutumbie na woche na adwene ene so akora Ghana ne wono kama minka bi to bia na dwenkire akonya o timi punu minim ene o se me da ase amu na mom de ambasa meka ne se we kura kani kwan se ya sha ase ye di nkomo bi kura se wa Ghana ha wase ye frihin ne ye beduru ha ese bre bia so se yetimi ede amafoforo so passport ede betoto Ghana yen PhD so obi abo body krata ti sei ye de toto ho wase we kura de asem ade anwanwa eni kwa kura se asoso so kura ma sa nkomo no togusuwa duewura Ghana fo ebi mu atirim esanse se wo hwe eye sa nyoma mienu we ya obi a nam ne kwan so yei wase sa abodi krata PhD no abodi krata sa unse kuramu a ekyeresa mpa uyo bia wonimdi a kyerese esombo abetim dia toto nyoma aboa ma Ghana akora nim ena sa amafofro so sa passport e kan wansem ya du be konkrofo amansu okwo no ma adwuma na okwa akoye ente sa edisenka adwuma wo Ghana hanom a ena okuta sa PhD na oboa ke sombo pa sombo na so se adwuma ni yanum nti no ena wo preso betu kwan akobi ma so akopa adwuma ye ehon so okwa sa PhD no abodi kratai enkofo bi musu kurakura bi wo no ma musu de ye adwuma eto se debate nan kasa no ense da entari de bia ne nam ne kwan so eto obesere pa na ni nyina mu no wose de ama we nyina ba no ye fa ho so bo no emo MPP aban wo mu na dia ba beduru ha o esanse nyomo mu hihye ne ye ma maburu nya adwuma nya nti ena ma firi ase di sa nkomo bi eseye no se yare wosam wose ye firi ase ne ye tu anamon se de be ya ye betima doto nyoma na maburu na nya adwuma ye no omo so ase tem aye mre e de ama o makoba ni sa de nkomo bi atisese no ye nsemre ne adade enso ewo ho wode sansem we etu dwa no na wo kasa ewo asantemantamu suapo friend se Christian Service University na dwumadia na wonum edie no wo kyese wo boabo mo aba be hye eye efa eno to so makomako eye aduonum kafra eye 50 years anniversary ena wonum eba be die ena nam so ema moto o sade frɛ anka ne Ghana man panyo John Dramani Mahama se wani adesuafo no makasa na nkasaye no ogina eye assembly power friend se sustainability of democracy in Africa, the Ghanaian experience. Na chese yeka enei kama minka bi amamwe wo abibire mam ya noma Ghana ni sen na wososo usomu efa eno ene assembly power wode eto eye dwumadie no eso. There is widespread despair and anguish amongst our people, leading to an active debate that I have followed recently on our social media about whether securing a foreign passport to do menial jobs in Europe is better than holding a PhD in Ghana. It is a reflection of the adversity into which our nation has been plunged. Otherwise, there's no basis of comparison between a visa and a PhD. PhD is about learning and education. A visa is an opportunity to travel and reside somewhere. But you forget that where you are residing, there are people with PhDs too. And the comparison is not between their PhDs and the fact that you are residing in their country. Learning and education is the most important resource a human being can acquire. Antiway ankane Ghana man panyini Frankatuni de ma National Democratic Congress and Samanyokuo no Rua John Dramani Mahama no wacha na adwen no se unya enkrata de ubetu kwa kopiem ewobi eman so ne se obetena Ghana ha na wasua dia benya bodin krata ye PhD no enimienu ode toto ho ade na nkeye wono na adwen kye no na enu achi no ene wo kire se sisia no oman no babia ekono anu odin na ani so enyan se yanhwani atoto nneema ye na afimpino ne aduori na abato ne yansua de amfirim na yasan so tabiri oman ne de hyese bi nkrofo bi a wo de omo ba aban mu a ana se se omo wa aban mu a ade omo dwene ayese bi omo nko aho pesami kuminya enko aho adwene wo wonum atirim wo ya no so firi wono ma cheso omo sada nya nneema bi a beboa mo man no atimi agina brane wasesi ade oman no kwose sabi adehia bi nmu a wo mote saa wosu ni saa ban we ya ene oman ne hunu se na chikura ne ye ka no kra no emwa yen ekwa biara eso enu ti wasere
asi yan hwe se ye beto aba ne yi akandifo a won beboa ma Ghana akonanim enu achi ne wo kire se omayi ene abibimam ya no mo no se democracy no kamami kabina ebetimi akoso agina brane a ene si ebenya akandifo a wonum ebedwene enioma hodo a Ghana fo anaso oman ne mba no wonum epe ne aye omasede e de ama wo mo. Those whose glaring failures at economic management have sucked us into this vortex of despair despite their lofty talk in opposition and who now seek to flee from responsibility cannot be rewarded with the presidency of a nation in such deep crisis. The presidency cannot be handed over to those who present themselves as the future when they have been the epicenter of our disastrous present. Leadership that is honest and accepts responsibility for challenges rather than passing the buck is the kind of leadership that sustains democracies. One that is not enamored of sophistry and sloganeering, one that levels with the people and carries them along on the arduous task of resetting our country is the kind of leadership we need for a sustainable democracy. Eni auti ye ankane Ghana mampanyini Ura John Dramani Mahama ka nation so nukro ya na ogina mu a wo prema mpanyi dibre no e de ama National Democratic Congress wa fimpinu ene aduonu enan abatoa eda omamuni nyina enso anim ye toa awia pram to bra kan kase no so na wasuguso ya wutie ewo Ahenkan FM wati wasum papa no adwenche ne fa 0533 898915 text message and na WhatsApp ya bekinkan amount afi Facebook live and na YouTube DJ Kobiki Adaruma DH subscribe na fo adwenche so efa no ya bekinkan e de amount abaye babatoyi abato bia ne hia campaign untumi nkoto aba wa abra onye campaign oberima wo benu se oye se obepritumi enti so oye campaign na ebi ade abetumi aye no uchrechemche omanfo efumso bia waye a ususu se wasiesie sanfomso no uchrechemche aba won meto aba no etini ni na ka campaign ho na uchreche nuomam de obetumi aye ade aye ye na wo pachaw na wo ni na ka abato no enti campaign de ya campaign bread nya agudie kura enibre wom papa esanso obu on ma okwan fumso bi ena o sa ba pritumi na ansa na obekire mama nipa na tiase na watumi atwena adwen asa aba wo so no eye na fom enti ya campaign no ebinum tumi de beye emfie dunum enum obi tumi de beye emfie du ya campaign ansa na wanya ayi tumi baako na afi ode eye na ade enti afi abaye se ye ne campaign gidigidi enya semketoa na campaign di onamu sisi ano ne botai pan ne se o hiehyia asumko awdro asofu mpanifo amuzlami mpanifo ene nananom mpanifo ena o hiehyia wonmo na eno na ne campaign no ye o hiehyia ngrofo awdro bi se no ebinum chese Dr. Baumia yenim so ye muzlami ni na sudu Pentecost aso dem a ene na ase wa brown ho ase na Pentecost aso dem na Presby aso dem na na Roma aso dem ebi wonmo kura obekọ na asofo de omsa tono so ni egbo mpaye oh yeah tete botan nyame wona yo ya tunyum kakra gunu so a ni ehi a Christopher mpaye bu e de agunu so weni na no ena mafo bi chese tumi ba ko po penti ene odu amuzami fa so dem a na obra ne ho ase odu a Christopher so dem a na obra ne ho ase ebinum afrase kasetia na kasa omo kasetia no enam so ama kasama former national chief imam Sheikh Aremiyaw Shaibu ono so ababontin na notum bi se Ghana fo bi ya omo ye Dr. Baumia Ghana fo bi kaso mo kasetia Dr. Baumia se Christopher mpenimfo bompaye amano no oso ono munya adwen esanse omaimu sempo ye kasa mozami fo ni na ewo achimodan aboabo enkran kumase takrade ho framantamu babibia Ghana ni na no mozami fo ni na nto abama Dr. Baumia mpo a enya de obetumi adi nkunim enti so ne Christopher nso dinsa oso echereche ni nsemu a boni bia nim entonim de enti Ghana fo bi entiase san wo mu di natem kaso ye mozami ni tumi openti obrebre no ho ase wa na ho mo a ena nam aso dem ena asofo bompa ema no osi da bi Christopher nso edboa ena obetumi adi nkunim na emom amozami fo nko ade enya de obetumi adi nkunim ti one wo musu dinsa oso a ohuni se boni bia enim
owura Sheikh Aremiyaw etwane nsem so eno sanka ebiem se ebiem Dr. Baumi a owura asodem ehyehyia asofo mpenfo ene wo mo kasakasa no eno so boni bia nim esan se saa nneoma ni na no ono onim se ka amanyofo nhyehyeye ho a ya wo mo de kyerɛkyerɛ mo nneomam e de pritumi e de kyerɛkyerɛ nneomam e ma wo mo te ase ye ento hu ni sanfom so bia enia no nso ho enu nti de o ka kyerɛ Ghana fo ni na se de Dr. Baumi aye no ono de hu ni se political tactics ena afi nso boni bia enim so ne Christopher bedin so esan se amozami fo nkwampo wo mo tuma no Ghana onni nkunim ti ehu hia so ne Christopher so ebekasa. He's a politician. I'm not a politician. So now, and I want all those who are listening to me, I'm not doing politics. I mean, he's a Muslim, but I'm not doing politics. He's doing political tactics. Dr. Baumi knows that even if all Muslims in this country vote for him, he cannot win election because of the statistics we have. So politically, it doesn't make sense to be on one side. So he's doing politics. And people must view him from the angle of his political strategy to be able to get the vote from every corner. And like all politicians do, they do come to Muslims. And some of them will come to the chief imam and request prayer from him. I have met the chief imam and Christian politicians have come, they squat and give their heads to the chief imam to hold and pray. It is because of how they see him, but it doesn't make them less Christians. Nipa amote so akasa ohwe grofugu ono mo aye Sheikh Aremiyaw Shaibu ono na yakasama former national chief imam nene ena motiyi Adesimama yede eye aboafo nkrato de twam e de amaw na afi ye wi akasebo no de aka egu aproso nya de asomwo ensam de dodo na aka akiri na yeso ye de bema asa de se na efata na abusuafo odi media network wasa usunu hu biem na this time around wabo modern e de home appliances ni bi e de atoye wo yankasankasa ekotokuman emuha na ebani TV air conditioner fridge, deep freezer, washing machine, rice cooker, ceiling fan, standing fan, heater, iron. O dear, name it. Boboko. A doors webre. What ning na be the aba. Ah, when he say no, a ya abuafuomu. Ah, say, a sound so a ya papa. Eti was so crowded, she be the account. Eh, she and one cast out here. When he beje, Milka to the aqua, as she on Mako Jodiano, and yasam ketwa. Na etiri kwan no enye baby eye yira kwan wabebo nu wadwa ewo eye achem odan MTTD anim wode mo ena agya wababebo nu wadwa wo obutuwo no ma wosebra wode an so betu na mo ababa nko ababeje wode kama na etimi aboa afen yi hye ni tie o chese enei ensu ogusu a eto na nso so efom oden pa enu nti wono so agonu amam wodwe ne manfo ho wose wode ebia uhia TV na TV na wo pe no usika na ekura wo no wankasa onim se enso adekoro no ebuo no memohu bra to anamon oba de ekura wo bia no obeje na afe watabri TV ne de amaw na momu no ono wakọ apam munyina mo de mo sa hyente ase apam ase na sika no de aka no watua no kakra na etimi enso aboa kosi bra betua wie etibomoden na ekọ eye odi media network home appliances no ahweye hokọ na ekwaje odi kama na nneoma enkon kan fama ho se wa wokọ na wa wo so ho hwe na wo si adekọ na wo kọtọ no sika no enso a se de be ya wuntwa kwan nkọ na nkọ so aso on sam mansansanti ye mpani sa esa na ebe ha adwene wo lolo fe kra ya asem ketwa etu wo de wo ba abomode fa Ghana card ebe ye adansidie ana wunya obi so de kan ho no no be ginam guarantee mawa anase garanta ufa bi de kan ho a na atimi aboa oba nso na sika na ekura na so adekora na obeto no boa eno ano no ni nyina no esi hwa na atimi aboa si wa nwome mpecho obetwa kwansi hunu kwa entina mama sa hye guidelines we no ofa beboa wa awia we so de abrofo no ne munya asem ketwa me pa cho fra 0539 500514 0539 500514 Fresisi a wo friends a ebi okra na edi nkomo no wie na enyina yete ho ase a yetimi de nooma ne toawo ba bia obutuo no na etimi so aboa tifre na afi ene empanyfo ene enkomoi na bibia nko kama mawo na obebusa se momo de ne brand be na moton ye ne Nasco ena Zara ena edi enkita ho etia no ahye ne nso e de ama me kama afi professional barbers ya obi aba ni tiri nwi a ni yie no ya ade pa bomoden
na afei adwuma ba beto na ososo etu anamo se de be obenya adwuma aye na mepacho se menwene baabi ade utiri beto ana se baabi abetena aye adwuma wono ano o apartment e de ma kama 0246 88 93 20 0246 88 93 20 Frey na afei nchiremu aka ne anamo a wose utu akiri no eje ewo ahomabofo no eso ya no ama ho aya kono ahonsiesie kanipa asetena ho na ahonsiesie no gumawdo bebre onse nipa no ya ka se mi se nsatien na nyepe enokre obu onum a opedidie obi mpedidie obu onum a opensuonum obi mpensuonum obu opekasa obi nso mpekasa obi penna obi mpenna egumawdo bebre enu nti ama ahonsiesie no ebinum onum a onse nipa no gumawdo bebre nti obu onum ase de obeye ne de no ama ehebinum turum se de obi ye ne de ne yehu a enu nti sa ahonsiesie we nko ade enya de papa na obi akasatia nanso da bi nya no kreda emu baako a enipa no bi eyama ne bro Nyankopɔn limit so nti omanfo bi nso ni se sa ahonsiesie we nko ade enye no ebi makeups ye ebi eye so be show nails ebi eye so be kan mo reso sa no mani na ebi mu ni se enye esanse nipa bi a wo mo yema ne bro Nyankopɔn limit so no entama yehu sa no mani se ya de bone enya de bone ni na ka ahonsiesie hu uyi uti a eka ahonsiesie hu utwu sen ahonsiesie uyi omotom ahonsiesie chese ade bia obeyama ho aya kono na ho ahan na nkabone ne sa nnyoma na ema ho no eya ahonsiesie emu ba akwa America twa mo ate ase awie eye makeups ye ena afi ubesiesie mo reso uberero nanti nini na eka ahonsiesie hu ubebo uti nini na eka ahonsiesie hu na sa makeups ye ni etirebo no sa ope baby a betumi akone aye ne kama ama na nkobro Nyankopɔn limit so na nko nante na engofo hu omu ndi waten omu tirim obu on mo ni abotento obeka mo ate oba hu bi odi ne wig tantan bi ogu oba hu bi ni makeups bi a waye wuti e be hyew ezansa wanya ma na anya fe mo so munya ma nya fa agra ebi die hu dodo me pa chaw se wuntumi nya enkohye ho enkoya de tantan bi a vampie se wa address upia kwa ifro upia kwa yie upia kwa bedinto upia kwa dabi eya commercial beauty and training center tiawa diope bia no be yama obesiesie pa makeup so betwu kama omawre so be rere so kama obehya ne usa na wa shama unanti obe rere fefefe ayo omawre ni na fefefe dia ma etire na obebo obebo fefefe enti commercial beauty and training center kasatenten topon kokko so yo ba na opeso siesie ba ni tire yo ni wanim siesie na eya ko hono mo obe bibia dia ma na se bia odan ene ni potam ya sei uwo baabia ye onipa ni bu on ma bro na omte so no wo potam akwan enye enti se oba krom kra no na adekese ene obi nso on ma obe nante ansa na obedu baabia ansa wafaka baabi ti se community 6 baabi ti se odan SDA okra de agu kota ni nte kakra nansen baabi ti se ayi enkwa ne hia tokrom won mo baabi ti se aboabo Pentecost yo mia udo bia o nante abakroma na ye oya entu yo ba penfo na oti baabi sa ana yo ba berewa oti baabi sa na o hwe na ntumi mpia don't worry Promotional Beauty and Training Center obemende na dwumafo na ba abaye de ope amma na oso wa bai wa bi nso ho na etire yo ne sa makeup si na ni gye ho opeso osua bia eno so de ne ba ode bosome kakra bi be kire wa adwuma no na wamo wabodi nkrata betumi de aye adwuma na won so wonsa akowa no na obi ankotwi condemn me pa cho achimodan udu ba bia traffic light no na yesa de wo ko nursing school mo no wom ho no mo amfinfin ba bi na Promotional Beauty and Training Center wo frɛ no 0208 309 581 0208 309 581 and 0244 171 667 talent egumawdo bebre adoma chede egumawdo bebre emu baako ye ne se oye na oye ni ya unya wano aduane ma ebi so afoforo so ne wabusua so no eye ball bo se ne unim ball na oyi uyembo ne sodomfo dom ne se brebre ufi ukopie wo Ghana ha na ukopie obi man so a ne se uye die mu anu no etimi pa cho Ahenkan FM ye pese bie kwan to no ma obi a owo ball bo adoma chede ana wo de ne nya adoma chede na so asua ahuna ye ma kwan se kro awom no na se eyetima mo mefa forms
free name participating fee 300 Ghana cedis na momra me dan mo talented mo che mo bobre na mo che mo bobre ni na mu no Ahenkan FM de bom abaso yebema mo atade a ya brand ne kama yebesan so ama mo trophy wo de sa nwuma mienu we to nchen a ade ba ko nso a mo benya asa wo bo honhomoden a obenya ne se Ghana anum se ni na yeka football academy ba ko gina ne naso pa etumi de enkofo free Ghana ko obi ma so de ne ko wurawura teams mu a Kempon football academy almost scouting team ebeba ye gallery Ahenkan FM dwumadi yedi won beba enti wutiri ye ne so wo bo honhomoden a won betumi asporto de woko me pa atwa Ahenkan FM intertown football gallery beba so enti se ukrom na se team bi won money gi ho a mo veva forms ebi won ma team no nipa be 20 obi a 22 series kra mo benya tra na Ghana series ene participating fee na mo de atwa pa mo na mo sen no enti kro bi a wutie me no ekwan no abeda ho bibia ni na wonte ase afre 0241 512 388 0241 512 388 ana Ahenkan FM front desk Nebra befa forms no free abusuafo ama yanto akasiebo no eso na amanyosem emu ana yegusu aja yadimu amanebo ede esomo sede sana efata osu kokroko amanyoko no akache mekire New Patriotic Party na engitawudie kwa nkyerefo baako a ejawa amanyoko ni mu a empempen wono mo hye no maboa na omaton eye frankatuni di ma MPP amanyoko no di akire Ghanafo mekire Dr. Bawumia no ne campaign team no do kasama wo mo eye Owura Dennis Miracles Aboaje na Owura Miracle kire mu se se wo hye se de no masi bi ekro na ene obi ani di MPP amanyoko no de obehwe no abo frankatuni no echi dom na o chese ni kapa na yani so we chese ampa MPP omo onioma wodo bi a Ghanafo entoto na asekora Ghanafo ani duomachi na ose eno so ye makamami nka bi agro ne ye de pa na ose ade baako a wonu de mpempe wodwene hu nyina ne se enipa Dr. Bawumia bebo ni din se wonhwe no mebo na chi edom no wose wo ye obi a ye ka amanyosem a wadimu akotene pa obo amanyosem pe obehu no ni din ene ne dwumadie ewomu esanse bebi ye duru no ya bato so ne ye kɔ enti se wanya obi a amanyosem mu no watere mu ache anasi se bi obi a wo amanyosem ni mu a ne ho ebonbon ba bia ebe ha adwene esanse woni pa kɔ na wo so no so timi nya na tetaafo anase ne dom ede beka eye presidential candidate ne de ho na no atimi aboa amankunumdi omohwe no mo ensa kan na wogidi ye se eno soso ene botaye baako Dr. Bawumia esi na nisuo eso obehwe na agya ne setime kama mpanyi dibre no enu ntino nipa obayi no so mebo na chidom no ogidi ye se kwa bia so se onipa kro no ye kama nwasam a ne din entimi empepa emfiri mu dabiara eda na eno na wo kire se epepe Dr. Bawumia gusuwa ehwe ni mu se enhyehyɛ ya MPP amanyekuo no ewo wo musa nhyehyɛ no so animtia na sabi won kofo obia wonu beka se onu na opesa ni pakro chicha ache onu na opeda bi amanyekuo no so wo hyehyɛ bi edisa nhyehyɛ no wo hwɛ se wo bedi eno so eso se de be betumi aboa na omu nyina tumi ahwɛ no masigina ye na ebe wie che nipa amanyekuo no wo mbeyi no obia be hwɛ se obedi no atumo no so aye adwumaten ede aboa ama mo saka tumi a wo mo ehwɛ ni mu no nti wo kyerɛ me se National Council de ma MPP amanyekuo no wo mo ensusu gusu a obi bia ye na afam ede na etimi aboa mo matima yi eye frankatuni enso abedechire na wo de sansem abetu dwa esanse enwemu bia wa betu dwa no eye National Investigative Bureau wo mo na akwakoye nhwemu a mo tem se uhwe MPP amanyekuo ma dodo na obia kyerɛ sɛ Dr. Matthew Poku prempesu tinapo oswafo hwa nyina modi dwumadie ne ntotua ɛhwo wono ene osefata sɛ obɛbɔ ɛyɛ Dr. Bawumia akidom na no nanam so bi ama Owura Dr. Dennis Miracle Aboaje wono so edina no atomu ebie ache na adwene
before he set out to announce his decision to run as a flag bearer and a solemn down, had done all he had to do, which included identify who his running mate would be. But you know, as a party, we have our own rules and regulations. And one of it is the fact that the flag bearer would nominate a running mate in consultation with the National Council. But he, as a person, has been clear in his mind who is nominating long before he was elected and on November 4th during the presidential primaries. What is left now is for the time to be due based on our timelines. Then he would go and present the person. But like I said, this person politically must be politically correct. And politically correct simply means that we are going out there to go and look for votes. And definitely we need to win before we govern. So this person must be one that will bring in the votes to support all the votes that Dr. Mahmoud Bawumia himself will be bringing. Alishimama enia echagu yei wono eyo panyini kwantrefo a otue kitawudie ejumedie ano ede ema Dr. Bawumia ne campaign team no owura Dennis Miracle Aboaje na wote ne nka no yenyina wesnia forma fadwenkyere ba kumienu aba Facebook live YouTube na SMS ento akase no soma we say wo fama hama Ghana for ehia hyehyeye na enye passport any PhD eho anobabai ho she o prima penu den hyehyeye a ode baba to no wo mo ka passport any PhD ho asema achinyede we abeto anso se me ka bi enti nipa kro de message ni ba na wahuro no se nkini kwan so de na no tum we de ebro ni we so o se ntia nkoma ne classmate oba Constance awo achim aboabo asenifo ni nani ba kope message odinam ni aka the lion face ono na di we buy na wo mu so mu tie pa wo mu tie life ewo achim odan biaya ye fe no Jubilee Hospital ni opposite pe Ma Vida Fashion and Boutique wo mu tie pa I don't say Ma Vida ye brutal yeah minim ne da sa minim ne da basun maybe on yeah oh fantastic woman ti Ma Vida Fashion and Boutique wom so mu take asian life opposite Achimodan Jubilee Hospital wom so de eno we say good afternoon Ahenkan FM me hwam life every Italy city ayefe no Roma Rome Italy kro ayefe no Rome ehonum na oti o say papa nice one ye ka say nice one Aqua Isaac and the message we buy. Na pillar 2 comments say the real game changer is digitalization, not a 24-hour economy. Now so just say digitalization, a yes in 24-hour economy. It's no more dead goat president again. And Chankumo Mnyofo kujo kuma Works and Housing Minister wakasa papa na honke council womunun eni eso. Aqua Isaac Kroya san diaba say Ahenkan FM nyamienu nukwe mu baduma o tie ye pa free Italy abonten so na o kam obi ati ase se ono de kakra wahu watena Ghana pen onim PhD ena wakotena Italy nso ache kakra onim Italy passport na o kam Ghana foni na ati ase se Italy wo mo passport esombo chen Ghana PhD o de en be show kra o say what is it o say Italy Italian passport is far better than Ghana PhD. Enti nipo di message go buy. Nyasem go to o say uguta PhD no na nya adwuma ya usika nyasem go to uguta PhD na nya adwuma ya unya adwuma ya na ukuta foreign passport nso say yeah adwen ya kwa ye bana siska no bia pe oh yes sky first ni mienu de na me pese ya di anu betu o ba mi momu de minya passport na nka mpepa because you unya PhD na aduma ni wa de beye wa se Ghana nko ade a metumi akasa bebre na betu su passport over PhD yes based on currently say Ghana woman na ukokra na ko ye aduma dollar yi okone ye aduma ni etia ka $500 enter wundu PhD no na demands nso akosoro enti sika na wo beje no wo be hu obi o wabonti be hu say iska pan but
to you no be won say skaki so bo PhD na dey kwa outside akoye adwuma ne be boa but who could Italian passport and a foreign passport bi a adwen ti ne de ono no message odi aba no say Italian passport is better than Ghana PhD or share life free Italy. The message odi ba no master planner junior Kintampo or still breaking the 8 no with Dr. Baumiano and Dr. Matthew Opoku Prempe. It is possible. And Chankubo Dumyan for Isaac Bafo Amiyaw incoming MP Kintampo North. The message odi ba no ko mensa play to my board there so awuja K Delali say good afternoon yedase apia Samo aka Deroski aka Fajim oh yeah, my classmate emrani am ni di no me ka Fajim no so just Fajim or see or share live free Facebook live na the voice of the voiceless for Achim Achansi constituency honorable Samo Brakun or see o chia no papa na say onibie aja Achansi constituency no or see o tie live efri akwatia na apia Samo say o tie kase no ye da ase so ade atum e wo hono mo we say Mahama all the way. I'm Ramsey. Greetings to my mom Abena Budu nti Ramsey say o chia na maame Abena Budu o say Mahama Samo kanu no kure pa nti onkoso adwene dia sibibi o me ya nkwa okay